Orofo yemo bibia chimo bibia kwa badiba African History and Heritage TV so. Elanso yede nase kesiye ebe mo bade se odisa dawe acheyen. Na ebe sa strange restaurant ede ama African History and Heritage TV. Atifo na hwefo nyina se brubia ye content etuma. Mo hwe na mo share. Ma foforo nso eyebi ehwe. Na sabri endene yeda edikan a woba ye channel so a bomodin ase amane bo a wo betie kase bo a wo betie wo be subscribe no wa share ama afoforo nso anya bi atie na bonya bi ahwe. Odofo brubia meta kase community bia ni ho a wo wiase a emu nipa no nyina ye be nya be se be nyina be fili ba bi ba kon be history ene ba mamre ne ba mane ye nyina eye ba kon davida unya ne sa wiase a unya ne sa ba bia wiase no ye nyina ye from ene ya be bodom pen e wo ba bi na ne ye hu ne se ye bono champion jay so yi na nanom inya aniswadi hun se bede bono champion council be boy ye hun se akratifo binom betia be fo kasafidi ententen so esusu jagum ne be kanso jabe gromfo nya bonofo domafo kramo nya bonofo wenom nya bonofo sekofo nya bonofo nomne ade bono region no enye nipa ba akodia sa ena binom eka na ba be kasa no be botae ne se be pese betitim be dijetum atitim se be yo na nanom anisuade hu se dom ma ye wo region no mu no ye be ye mu betete na enye yida bebotae no ni ebeta kan so bono region no kra no dini na eda so no nkire se enipaku na ewo no nyina eye bonofo sa ne beka nanso so no ewo Ghana ya bakose mu no yetimu se yetikuo bi the political movement bia na ye freno Fanti Confederacy. Fanti Confederacy no edin eda so no eye Fanti. Nanso tribes na beki kabo mu a be form Fanti Confederacy no nye be nyina ena be Fanti fo. Na denchirafo wom, wasafo wom, awonwinfo wom, asenfo wom. Na from ene kabo mu. Nanso esanse bia anisuade hunu no efri bia ne ye frene Fanti intidom no nyina tiase so ye kae ho abom na ye de akotia ya tamfo nkankara sabra na asante abadwene no ye kae ho abom na emu aye du ne yetuma akotia asante de a na se kofabaifo no Fantifo de a ene ye yemfa di Fanti no ento ye nyina aye so be di Fanti no eto Confederacy no so a bebeto ne Fanti Confederacy amfa problem bi ama ewom se bono ne bono East regions no no nipa na be wo ho no nye be nyina na be free be ya kanfo a be free ba bi bako be free Old Ghana Empire ho eba e de nanso bono champion ba no esan se kofa ba no ekofiri bono Techima area honti no na obi a obejon ni ku no nyina ejitu mu se yemfa bono dini ento so nti ebe ye bono champion council ana bono champion confederacy sana de no be na ne da ni entia magia konwai amen mo ebe bonko moyi
ɛne sɛ ɔman bi te sɛ ahafo mantam bi te sɛ ahafo region nea yɛhu ne sɛ ahafofoɔ brɛbɛyɛ asantefoɔ dodoɔ no a ɛsom skadwa na bɛkasa no nti ɛkame ayɛ sɛ dodoɔ no a yɛadwen yɛ sɛ ahafofoɔ nyinaa migrate ana betu ɔmantuo efiri Ashanti region ɛne bɛtena hɔ nanso nhwehwɛmu ama yɛanya ne nteaseɛ sɛ ɛnte saa ahafofoɔ mframafoɔ ɛne bɛtena hɔ na ne santi no yɛbɛkenkan akenkansɛm bi a ɛfa ahafofoɔ abakɔsɛm ho na yɛkan afiri report of the Committee of Inquiry Bono Ahafo Region Instrument 1972 Executive Instrument 90 as amended by Executive Instrument 14 1973. Sa document we mu ena yebe kenkan ahafo for adehia bete ahafo region mu no yebe kenkan be history na baba kosem akyere babia be free na yedi nkitahudie ebe ko wiye no yebehu se ebeye mfasode na ebeye adesua nso edi amaye nyina. Now, kura edikai osi Kukum, tracing the history of the Kukum stool, Nana Frempong Kukum Hene disclosed before the committee that his ancestors led by Nana Kwaku Boa migrated from Denchira and came to settle briefly at Akropong in Ashanti. Good. Kukum Foba Semnono. Say, they migrate free Denchira for and a betna a Akropong a Ashanti reading kakra. And son a bit to amount to Ako Kukum, but be never to have a fro Kukumi. Or the four more the canka say. Esan say, but be under Yefra Ashanti region no. Ewo or mine finfinino, intino. Ebra Ashanti ene akan forest peace. Me kan Denchira nomne kwawu nomne achem ne awowi nom wasa nom ne fante ekono adehia no bia firi ho na opese odwane eko bone ho bia obabi beyond the present day Ashanti region no jese ofa Ashanti mani eko tena ho kakra nyese ho no ofiri otwam otubata ana otwam tete no so esanse ne yede akan musuakuo no ye aduma aduana bretu ko nanom ne ade ntino oye fantini ye Denchira ni ye akomuni na oko ofa ho oye stopover oye transit through Ashanti region na okohuni ni aduana ni bia ana ko na ni bia oso we de mamentra ha kakra memmom ho dwa ha kakra ansa na mako sa ena na be enti Kukum history trese na be Denchira for yonkwe ose Mohammed ni nyina ewo Ahafo region Oponin Kofi Mantia, a royal of Mohammed stool, giving his version of the history of Mohammed, told the committee that his ancestors came from Denchira, Ayamfro, and under the leadership of Esno Mpanto, Nifahine of Denchira first settled in Kumasi and lodged Nana Sefie. Very good. Also, Mohammed for also Denchira for bebe bo be ho dwa kakra Kumasi ansana be baba bia beti. Now, yenkwe that there so aba ni na so wa hafo. In his evidence before the committee, Nana Kwao Ankama Mensah gave the history of the Desuaba as follows. His ancestors led by two men left Denchira
in pursuit of adventure. That do so above also. I'm here to say, Benzo be free, danger, and never settle, but be a we have mem. Tracing his history, Nana Akosi Ababiu, Krunti of CNN, told the committee that the people of CNN hailed from Achim Asiakwa. They are also all canon. CNN for also Ifri Asiakwa. Yankwe, kura to so 9. Osi kukum ta no so. Etweneto krone ye friend etweneto. Osi Nana Kwaku Minta the second. Kukum ta no so hene disclosed before the committee that his ancestors migrated from German near Denchira. Beso beye Denchira for Yankwe. Now, Akrudie Osi, the traditional history of Akrudie as narrated by Nana Dankwa Panin Ababiu. Akrudie has it that the grand ancestor of Akrudie by name Nana Asuba Jare was the Piafo Hene of Denchira. Also, Akrudie Fonso HSA, Beso be free Denchira, and a corset. Babiane Yehowa, ye friend a halfwa, Bachi Chiribikura, ye friend Akrudie. Or say, Pawon yeding, and also ye kura ewo a half mamu. Nana Kwasi Kobe, Jase Hene of Pawon yeding, narrating history of his ancestor, told the committee that Fahuyedin was founded by his grand ancestor Nana Akosa Yiadom, who migrated from Achem Akokwaso, also Ufri Achem Akokwaso, and the Bechichre Fahuyedin, and ye Pahuyedin, a Fahuyedin, a Tifo. Now, a crowd etwaso or say Ayom so. Nana Kwakudua Ayomso Hene, when tracing the history of Ayomso, told the committee that his grand ancestors were Nananum, Kwatima, and Kwakujan. Nana Kwatima hailed from Asen and the latter from Bekwai. Both of them were living in Asen. Enti Ayomso Fonso Ifri Asen. Ene bebo mo bia ewo babi ane ye freho ahafuyi. Or say, tracing the history of his ancestors, Nana Kofi Pon Adia Babiu Pomakrum Hene told the committee that his grand ancestor by name Okra Ntodi was the chief of Kunsu near Mankranso in Ashanti, Inti Pomakrumfo Ewo Ahafu region, Esosono Ifri Ashanti region, and the best at Obabiane Fro Ahafu region. Mem Opanin Kramusiaka, Abakmahene of Mem, informed the committee that the people of Mem, led by their grand ancestor Kwasi Osei, migrated from German in the Ivory Coast into Mem Fonsono, a domino Ifri German Mamua, and also Ewo Ivory Coast, Sabri Akodi Ivory Coast, and a Bob Humbia, Ewo Babiane, your friend Ahafui, Yankwe, Goso. Nana Kwampoku, styling himself as the regent of the Gosu stew, informed the committee that his ancestors migrated from Achem Bankane,
with Nanam Ampofo as their leader. Enti go so for so basema be kan say be soso no be free achem ene be bo be ho adwa ba bia ene beti na go so for no ye bi nyina ni free achem ebinom so e free dangerous. Na metwa so also giving his version of the history of God. So Nana Boachie Babiu, who claims to be the present incumbent of the stool of God, so disclosed to the committee that his ancestors came from Denchira, Atwahen, led by Nana Brikani. Na chese God so for no abusuano ana dom no so ebi asifri Denchira. Ene kotra ho now Yankai Nkasim, relating the history of Nkasim before the committee, Oponin Kofikra, a backminer of Nkasim, said his ancestors migrated from Achem Chireso with Nana Kwakusako as their leader. Na chese Nkasim Fuoso, Bedi Adansi se, be free Achem Chireso ana Achem Abuakwa, ene bebo be ho bia na be ba no nso safo ya me bobo beji na be ba be fa asantememu ebinum ejina ho kakra ansa na be kotena ba bia ne ye frɛ ho ahafuyi. Now Hwidim was it tracing the history of Hwidim people. Nana Uso Babio S. Hwidim Hene told the committee that his ancestors who migrated from Denchira, Ayamfro, first settled at Bantama, Kumasi. Yes, Hwidim Fuonso, Nebe Kanono, say, Beso be free, Denchira, Ayamfro, Nabebano, the Bo, the Hoibia, Kakra, Ewo Bantama, and Sana, Betwaso, Ako Chichiri, Babia, Ene, Yefreho Hwidima, Ewo, Hafu region. Achirensua Nana Kwakupoku, Akomuhene of Achirensua and the representative of the Achirensua Hene, while tracing the history of Achirensua, told the committee that his grand ancestor by name Atua Hene, faced with financial problems, left his hometown Ashirin near Ashanti Bekwai for Kumasi during the reign of Osei Tutu. Na say Achirensua for beso benchi free Ashanti Bekwai na bebe bo be ho bia kakra ewo Kumasi ansa na beto aso abechichire Achirensua kurui ane betimi. Kenyase number 1, tracing the history of his ancestors. Nana Kwaku Acheampong, Ohene of Kenyase number 1, told the committee that his grand ancestor migrated from Denchira. Onoso near Okanono. Or say Kenyase number 1 for enso trese basi efri Denchira. Ena bebe traba bia nebetia ye friend Kenyase number 1 hafu mantam no. Now Kenyase number 2, according to Nana Nsia Ababio II, Ohene of Kenyase number 2, his ancestors migrated from Denchira and came to live in Ahafo about 220 years ago. So them di kankan no Kenyase number 2 for also Denchira for and I will chichire Kenyase number 2 betuo sabri. Now on Totroso, Nana Owusu Ababio II, Jase Hene of Ntotroso, told the committee that their earliest ancestors known as Kwasi Amache, Afuamponsa and Yao Dampani migrated from Akwamu following the dispute between them and the occupant of the Akwamu stool. Ntotroso Mfonso, the can say, we migrated from Akwamu ena ebe chichire babia ene yefreho ntotroso yi
na bɛba no soso no bɛfa Ashanti region bɛbɛbɔ bɛho adua kakra ɛwɔ Asanteman mu ansana bɛtoa so akɔtena babi a nnɛ bɛte a yɛfrɛ ne ntɔtrɔ so yi. Now Jedu Nana Kwame Ampoma Jedu Hene claimed before the committee that his ancestors, led by Nananom Kwame Ampene, Uwu Ankama, and Onua Tuampin, left Denchira for their present settlement because in Tim Jakari, Denchira Hene was war hungry and involved his subjects in numerous wars. Jedufoɔ nso ɛkyerɛ sɛ bɛyɛ Denchirafoɔ ɛna bɛbaeɛ na bɛbɛbɔ bɛho adwa efisɛ na akoko ɛwɔ Denchira na bɛbɛbɔ bɛho adwa ɛkyekyere kuro a yɛfrɛ ne Jedu a saa bere ɛwɔ ahafo mantam. Wɔmahin so Nana Adomako Mensa Wɔmahin so Hene disclosed to the committee that because of numerous tribal wars which they wanted to avoid, his ancestors, 4 women and 2 men migrated from Asiakwa in the Achim Abuakwa traditional area. Wɔmahin so for so ɛkyerɛ sɛ akoko nti ɛna betu amantuo efiri Achim Asiakwa ɛna bɛbɔ bɛho adwa ɛwɔ Wɔmahin so ɛwɔ ahafomantam. Now Nobeko, the Kronti of Nobeko, Nana Kwaku Donko, informed the committee that the people of Nobeko migrated from Denchira Ayamfro with Nana Kwasi Akura as their leader. Nobeko nia onoso o kanono o se onoso dom no bi efri Denchira Ayamfro ene bebo be ho bia nti Nobeko number 1, Nobeko number 2. Also giving his version of the history of the Nobekos to Nana Kwasi Baswa, Nobeko Hene disclosed to the committee that his ancestors migrated from Ayamfro, German, in Denchira. Near Onoso Canon, Nobeko number 2. Onoso Onananum Ifri, Denchira, Ayamfro, and the Bechichre, Nobeko. Nti na besoba sem no. Now Abum Nana Atachi Mensa Abum Hene traced the history of Abum when given evidence before the committee. According to him, his ancestors with their leader Nana Duakwa were originally settling Nkrumah Petie. Yes, Nkrumah Petie, now called Kwadaso in Ashanti. Later, they moved to Nkawie Panin, yes, Abum Wahaf Mountain, Beso Niabe Kanono, She na be free. Nkrumah Petie, Wasantimamu, and the 2 among 2 Ekochichere Abum. Now, Kwapon. Ose Nana Kwadwo Manu, Aduana Hene of Kwapon, informed the committee that the founder of Kwapon was Nana Kwadwo Duobi, who migrated from Achim Treso with his brother Kwaku Ejakwa. Kwapon for so HSA, Onum Ifri Achim Treso, and the Bechichire Kwapon, and ne ewo ahafo mainum no. Now, yankoswe. Ose Sankore. Opanin Kwaku Nyame, a royal of Sankore stood, narrating the history of Sankore, told the committee
that his ancestors migrated from Denchira and settled at Sankore, or also near Okanono. The Sankore for also every Denchira, and a born home bia ewo babia ene beti bebe chichire Sankore a ewo ahafo mantam enu yankoswe wasi asufufuo Nana Kwadwo Badu III, continuing of Asufufuo, narrating the history of Asufufuo, told the committee that his ancestors migrated from Denchira with their own stool under the leadership of Nana Adjoa Anane. Yes, Asufufuo for also, but she said, Basi free Denchira. Denchira never free. Bebe bo be ho bia na bebe chichire asufufuo man ana asufufuo kura ewo ahafo mantem anwem bafo siawas awere odi kro of anwem disclosed to the committee that his ancestors led by Nana Sian Awere migrated from Denchira and arrived at a place Duabasa in Ashanti, where they spent a few days. Or say, Awem Fonso, be free Denchira. Na beba, be bo be ho bia e was antumem kakra. Now, or say Siana, Nana Kofi Adu Ababiu II, Siana Hene, tracing the history of Siana people, told the committee that his grand ancestor, Nana Kofi Teti, brought his stool with him from Denchira and stopped over in Kumasi for only 3 days. Siana, for also Basama be Canon, so be free Denchira, and be bo be ho bia e Kumasi kakra 3 days. Na be to aso e ko chichire, but bia na efre ho Siana ewo ahafo mantam. Nana Adu Bempong, S.O.D. Crew of Kokuyema, informed the committee that his ancestors migrated from Ayemfro, German, in Denchira with Nana Badu Suma as their leader. Near Kokuyema Krumfo, Beso Wasema, Bekano, Sebeso, be free Denchira, and a be bo be ho bia e Kumasi kakra na be ba no be fa Kumasi be free Kumasi and a be chichire be kura be timi sabre. Now atroni Nana Kwasi Kusi the fourth atroni hene informed the committee that Atroni was founded by his grand ancestor, Nana Kwaku Kusi, who migrated from Achim Treso as a result of a dispute as to who should occupy the Achim Atreso stool. The Nana Ekanoso, Enono, Atroni Fonso, be free Achim Maimu, and a bechichire. Babia ene betia your friend Atroni also kuku mene Nana ya Frempong gave evidence, and the important part of his evidence is that his ancestors migrated from Denchira near Yanana kuku mene ono so okan yenon se ono so no na se efri Denchira ena omba bechichire ekukum emaya ewo ahafo mantemu no odofo emse ahafo mantemu no nkuro mako a committee koyebe interview 1973 committee of inquiry na be perceive hu bono ahafo region
nkomiasem se ne esitie ba beti ahafo region ba beti bono region ba bia bifiri ne ba bia besom kono report no ena makenkan ede akyerem no na mebe bone tofa ewo ha enkuro mako 39 eye akyerensua ekyerese bifiri asante bekwai ene ko chichire akyerensua Kenya se number 1 ifri denchira ntotroso ifri akwam ntotroso number 2 eno so ifri amache bare kumase nti akwamfo ena asantefo ene ten chichire ntotroso now jedu denchira wo mahinso achim ifri achim abuakwa sorry achim asiakwa ene be chichire ho nobeko ifri denchira ene be chichire ho abum ifri asante kwada so ene be chichire abum kwapon ifri achim twere so another kwapon no ebinom so denchirafo ene be chichire ho sankorefo ifri denchira asufufuo ifri denchira awiem ifri denchira siana ifri denchira kwakuyima ifri denchira aturonie ifri achemtwere so nobeko ifri denchira wamahinso ifri abuakwa achem abuakwa ntotroso ifri akwamu Kenya se number 1 ifri denchira Kenya se number 2 ifri denchira akyerensua ifri asante bekwai akyerensua ifri asante bekwai hwidiemfo ifri denchira nkasem ifri achem abuakwa goso ifri denchira atechim ena goso adechia no so bi ifri achem denchira atechimfo ene achemfo ene kochichire goso memfo ifri akwabo ene memfo no so adehia no bi esanfri German pomakrum ifri mankran so ewa santimemu ene kochichire pomakrum ayom so ifri antoa ewa asantimemu ene kochichire ho ayom sofo no bi nso ifri asen mamu ene ko chichire ho fa ho yeden fo esu ifri achim mamu ene ko chichire fa ho yeden akrodie ensu fri denchira adehye ko chichire akrodie su fri denchira na kukuom tano so etweneto beso bi fri denchira ene ko chichire kukum tano so sienchemu efri achim asiakwa ene ko chichire sienchemu dade so aba ewa hafu mantemu efri denchira adehye no fri denchira ne ko chichire dade so dantano nso efri wasa akropon adehye no efri wasa akropon ene ko chichire sa ebiano dantono betibe krumo sabri eti ohwe nkuro maako bese 38 ewo ahafo mantemu a committee no ekoyebe interviewer emu bese dunwotwe denchafo dencha ne ko chichire sa nkuro no nkuro no emu nkro achemfo ena nkuro na ewo ho no emu nson achemfo nkuro no mu mienu akwamfo na chichire ye emu baako wasa emu baako ye German fo efri Cote d'Ivoire na ko chichire ye ena nkuro no mu baako nso ye asenfo ene ko chichire we edi adanse ye pefi se
ahafo mantama ewo sabri no enye asantefo ene ko chichire ahafo ewum se be kasa no ekose asante eyemese nanso benya asantefo be free babi from afo abeye denchira asem asante ekwamu wasa jama ne asen ene ko chichire babia ne yefre ho ahafo yi na ohia ba basi free Ashanti region ankasa eye nkuro ensompe out of 38 no sorry out of 39 no nkuro 31 na aka no nkuro 38 na 32 na aka no eye Nkrofobia basi infree Asante Maimu. That is ahafo for you. Enti ahafo no ayehunu ho no. O hwese ne yabesi analysis a maye every babe history baba kosema abekan e de kire committee of inquiry no 1973 Idi adansi epifi se eyi from my for ene kotena ho enya asantefo dodo no eye nkrofo abenya asantefo ne beti ho na baka be ho abom ne brebe be frɛ be ho ahafo no ebinom kyerɛ sɛ area ho no be ko na aduane wo ho enam wo ho oye kwayim aduane bibia nam wo ho kane usum fidi a ebeche na obeka se aha efo no ena abedane ahafo nso emfa ho se be nyina be free babi no ene be boardom pemo ho no one who say be the single identity a eye ahafo ne we de atobe ho so dini a be ba atobe ho so ne say ahafo ni yebepe no eye bafa so in the same way no senam di kan se fanti confederacy by no eye from amfo ene boabo aba no ne be kambom se ye nkote nkambom ku a ye de be preye yedi aba na se otamfo bi firi babi ebeto ahye so a yebe yan hode ne de asiani na emfa ho se ye pedi di atoso a babi a ekuo no hye ase ene kofa baifo no a be ye fantifo no yemfa bedin entuku no so na be ye fanti confederacy dom no nyina agetu enti se ye wo bono ne region ana bono east region na ye nyina ye nkakasa baako ye nyina ye dini ne yamamre enye baako nanso so no ye ka bom se ye de ye peye yedie ahoto se be ba yasetram ewo region num na ye kotikuo bi se ye bono champion council ana bono champion association edin na da so no de ensahwe edin no kra ekaye bom efise bono dini no enye dimbo na ibi na setre eye first born abakan na minu a wutie menyi ni se beka se first and last yibi a obeka so obeyi last obeyi ni plato obi a pekan die enti se bono no a eye asemfu a na setre echese abakan no sene amonya na ntie ahafo region adehia wom ina yahu se be from for na be boardom pemo ho na ba chichire one region abetim enti se yesu ye wo bono ana bono east regions
na ekase ye kan bom as one people se nipa baako se be ya ye kopre ye yedi aba ye sabe kan ntem na ye nyina ye di so mfaso na so mo obi se wadwene so onya bununi se kwani onya bununi entumuni onya bununi na fana ni onya bununi na odi titimu a na oso tie no a na wo yo hena na wo wade hye no abewo district ana region no mu no na ompebeye enti ma obi nse wadwen enye bono champion confederacy ana bono champion council enkoa ene ye council bi a ye kotea nipa abeka kasa hodo bewo ye de kura yiti ayi bono ne bono east regions yim no ye nyina ye tikwi ase ye nyina ye tikwi de a na se ye kotiku na esanse wabiaku no ifiri baaye no adehye no abekọ be kofo baa no befre be ho se be ye bonofo nti no se oti region num na se onya bononi a na oka se onfo ho njimu a na wadehye na wo ye baboro na wo so ho na wo ye na boro eti adesua ya ne yesuan wo be dia dance trudo se enje kasaba kon ahafu region do kasaba ko de na so from afo na babe bodompem ewo ho eti emo obi nse wadwen emo obi nada so ye na fona ni o ye kulango ni inti ye kambe ko bono ye kambono champion cancer emfa ho nyem o ye sa no wadi ho abro because ade na ye kope no ubedi so mfaso obi o yo hena wade hye ebedi so mfaso obi na momfa fanti confederacy de no enyem fanto ho se fanti confederacy no edi abede to so eye fanti nso nye dom no nyina na be ye fantifo binum ya asemfo ibinum ye sehwifo ibinum ye awonwifo ibinum wasafo so bi nyina be te be ho ase e de sa identity no eto be ho so se ye fanti confederacy subscribe na share na mo atiefo ne adofo aka no enya bintie na bi nya bi so ehwe meda mo ase me ma monitie adehye